And then some more kwaba meda wasepa no umre no wadaje wo de Adom TV Badwan ni tichu ni health tips ni nyina ye kwan ye fa so aboye ho ba free eja ehyehye ho a na wotwe mu nkomo ti mene fire safety fire officer regional DO1 Evans Osewusu ogusu di nkomo ti ni ye pa meda se and then some more kwaba and no de yanwe me hu ya ne se mre na so ti ene wadoroma yanto aso na yenhwe said ye January kasa eba se bia wo fa fie no ni ade a meda se afia ye di bronyan na ubehunu se obi wo ho a obenu anuane bebre ye di kan aka se ye mfra magya to ano anka se si ye mukase na bonten nanso ye de abesi mukase no emu enti ya chimfuruma no nanso etore bi wo a kwan ya fa so ya chimfuruma no a ya pa matches no esase ye hwe okay ebi wo a ya chimfuruma no woto ano ho no ye duru report no nso a esase no nso ya chimfuruma no esase ye pa matches no de edi kan ema ye hunu matches no egya no ansana ya chim report no efuruma no sene ye be ya jaframa no efi mo ba no eni gya ne be hia pepepe na aso amayen kama nemom se wanya ne sa na bia uchim furuma no na wo pa matches no na se matches no ampa e be sha se epia e de ha obeba enti mom yen hye no nso afei wo pa matches ni wi a matches no ebi wa pa wie no eja ne da so wa no ubehunu se ye woso no ne ya to atwene ye mu ka so wo ba bi bronya yi ba ye jai sa ayo ne ye be ne se ye be pe ayowa ba bi na wo di nsu agum enti wo pa matches ni wie na se wunya wuja no a na wo de ato ayowa ba no nsuo no wo mu no na eno nso ahwe amayen kama wonu aduane ni wie a eno nso sawachi koto ano na dum to ano furuma no na edikan na ma eja no a ebo report anamuchi ano so no ma no enum ansa na wachim ni furuma no nso adum no na kire se jaframa ni bi anka droben ni bi emu aso bi ba ebe chinchimu a ebe fie free droben na age mu ka se ho nti sese no ye de na siso ye num no ene efiri na akuri ba isi abontin wo eso odum no efi se abri bia droben no esa na jaframa ni bi wo obi ba na obedane eyi buchia no efuru ma ne pe a de asem ebebrew na ense ade no de bia wutu na ense no afia ense no ense no anu ato foforo kama afei mukase ho no aye wo ho ukro port no nso se wo so report no a mesre eya ma entwe ne ho emfiri jaframa to an ho se ne be ya ohyewa efiri mu no enkoka jaframa eto an wanu aduane awie report no pejafa kwa bonti na kodumuja no udumuja ni wie a na se jebidie no wo wie a fa wonsa sesa ne nti asesa wo de wonsa sesa ne se wan fa onsa ansesa na de asese wura bisa ebia na ohyew kakra wom na sa ahye wasa ansesa e de abesi mukase ho a e de oha obeba wo de wonsa sa na ohyew ni bi wom a na wasa de nsuo ni bi aguso na asi ho a amayen na edum no kama afi ntumago no a wo de tua aduane no eto da bi ho a ntumago no nso eya na obehunu se asoje kakra mu ye moamoa no ane ato atwene baabi enne reprekope no a ebia wani age a wudi aduane no saa mra no na besom enti ntumago no wodi ato aduane na wie no bodado abi wo mu ka se ho na wode ntumago na sen so e ba saa na se eja ni bia so baabi a wode sen ho pe ubekunu na che se wadum eja na komodie ye nwie dadi enti wa wanhwe no wode hwe wo enkwahia ko back ne ko hwe ene emfa onsi ha na otena nyame ya adma ya to aso enti yeda se health tips
ɛna wo hwɛ Adom TV bedwam medidi afia amankwa tamaklo ma yenko adepakye ne nkwa hoden wo hɔ a yɛbɛtoa so